aba attention TV so enewie na me asabre magimedwa mede ensem a ewo ekrum ebro nidi no ne akuantwa yes akuantwa edin ba kope from akuantwa sana me homwa nyina wo so se edin ye me de dware me we na say abato bi ekoye man Ghana mu unse oman no eden ya ye pempanifo wom nti abato bi ekoso a ye pempanifo na ye papa Canada Agyapong eka ho na abato no mu na em say menti me ho ase bi ekomu abakenkan no bibi kakra ekokọ okoso a menti me ho ase bi ebe ma ye papa Canada Agyapong in fact ne bufu ye pa ekeka na dwen kire omanpanini na bedi eche ye papa gba omi anuonyafo oka na dwen kire mo na we na ye nua Twene Jonas abrantie baby o hye de eche se baby o hye ototo nsemba no odin ye nua be ma Twene Jonas se ye papa Canada Agyapong hwe yie na ne awo ye no wan hwe a omanpanini na bedi echire ye papa gba omi a enya nsemboni a omo di bedi u so onno je power ne ma no enti Kennedy na ba be hyem no wa be cause confusion wom enti ama Kennedy no nso ewo quench bi a o tuatua ma nkufo enti se Kennedy tua na ebe the confusion be ba ebeja no kwan because NPP no ba akofo emeye den emegu party no munya nkwase ade no munim na mkoku Kennedy Agyapong na no be wo map no mukuna akofo ade owu a o Kennedy Agyapong jimi wonso amofre wa amenko discipline committee fo no enkwase afo no fre wa amenko Twene Jonas meseme enko asia mo awia nipa no na wabe blasting wabe kika na nwa kire mo a eno ya draw manko wia na nko wa meka nchem so odi mu secret beba en maka chense man mfa secret bia ama nti on fa hwe ma enti mo obi ankoku no awudifo kwasia awudifo eno kasa dodo kwasia nipa bia anyepe enipa bi kasa chebi eno onye nipa nyina na so nsemfo so enti munya no ne nam ne baabi awudifo akufuado nije open mampanyina koku no age power odi power hungry unim na ku Canada Agyapong na dwane me Twene Jonas na me ka kire wo akufuado no oni yi baomia no kwasia ede enti na ukoku nipa because of baomia kwasia baomia no oni wachi and matena so many years mu ideas bi anka mo implement aboa akufuado baomia no onye mampanyini aboa wankasa wonye mampanyini enu nti mo akopam nipa ni nkofu afiri ho ena mo de ntokwa saa na mo wi aba no because baabi a mo hwe aye ma mo wiam no na mo kwa amapam nipa no na Canada Agyapong ne buafu saa de no mo ye ne se anya fine enne ma ntokwa si krom no ye to aba no na se NPP fu ani tuam si ye to etia omo ana NPP NDC fu ani tuam si ye to tia omo a obi a meko ntokwa because no ana ni gani ni ya to tia no ya nto ama no oni hweka obi anko ba se nani gani ya to ade ne ma no na mu dane no na mu chenyi na ene di confusion ba o man num no kwasiafo ma jimi a muntie no kra me da se wo je bre twen me se wo ni aye nua be ma Twene Jonas e dia betuja o se ye papa o kompre ko edin kwa mi hoka Canada Agyapong so wan hwe ni yi a o man panini na be de echi e betumi ayi na firi ho a kire se ye hwehwe ni wo Ghana ha ye hu ni bi oti Twene Jonas de ne sese ni bu se efri ndeko se bibi tu ye papa Canada Agyapong a yemfa sobo no emmo ye papa o mampani akufuado ne na bedi ekire gbaomia we ne nsem a enawie akuantwa me de besom me da se wo je betwen me